Mema biara good morning ene anopa yi. Medina de Bernard Asante. Anopa yi mechiachia wo. Hawa wonamu one amane a wohunu. Onua abrante ma me menua ba. Wadwene ye wo se wabrabo aka achi. Enti atu wadwendwene. Nia wodo nsa besom biara enye yie. Wadofo ankasa na woni nsenka ombetima boa wabrabo mu no. Saa nkrofo no ayiwama. Wodi wani tu nkrofo bi so. Senka weni ndie no matter how many omo bobra enti ekurawa na wodi ama omo ba wo bekọ ha obim saa nkrofo no a ne nka wo kurawa de ma omo no saa nkrofo ne omunyawa na omo osrewo ama waba mu abu ama na to wadwendwene woje wo ho a enje wunya boafo wachi ni wanim wunya biara saa nipa no a na wunim se wani dabeso no omo aye wo fedifo omo sora na omo osreserewo omo huruwa na omo ani age omo timba wo nkyene se omo eba abeboa wo nanso na omo oba bedi wo fewo enti ama wadwene nyina aye basa se wabrabo aka achi mekasa kire o se wabrabo enka achi tie asem wo ya mekan how biara ebeba wo so no eka abrabo ho etwa se how ba wo so ansa na waba be yenkunidifo Yesu Kristo ye bona senua mu no se omo ano omo bona senua ni se Yesu Kristo be sori amani dini abeye kese asene se na owa asase so na nipa nina Yesu awu nanso nani dini ti ase bia Yesu Kristo wa asase wo ya yetisi so anka oni dini enne sane wabrabo no atie nia wuhunu no first ne se na ekurawa bia anka nipa enhunu enka wunhyira emma hwe ensuo betima ato ensuo beto be 6 months na pe asi 6 months na ensuo asenato na mibisa wo sese pe no ama mesia obe ni ensuo atima senato se wanua ade a ebe na afifiri ama wanya atwa emra wo hu odu afuo woni nse aburu a wodi okohye fom no aburu no oye moba a oni ahane enso uwo gidie se wodi aburu no ekwa akohye fom wadomfuo kakra wakobobosia adomfuo a wadomfuo no wuni anidaso bia koko ba wodi okwa akohye fom no koko ni ahane ba uwo gidie se wodi koko ba o hye fom ama koko ne afifuri na amana beso aba ama wodi asidane atnem wodi ahwe wo ma school wodi wo ma atutu kwana kwa abrochire edi omo abeye president koko na ekura wo so ahabane ni so oye buba ba akopese ni kura wo enso wugidi akire se wodi wo hye fom adua amamfaso abaso amadaache menu abrante ma me papa me kasa kire se wabrabo na wuhunu ne enne no ye wadwene te se wodua koko wodua aburo na no matter how no how na wo na munu befa ubefrim na nsuo beto aguso amana afefe na wobeba be yenhyira nipa no a omuhunu wa na ukuta nkrante datam no ukoto ne mmono no na ommo ano ukakra wo beto aduane di ukoto sekane e de kobo ano de sekane de koto danim abra datam no sekane ne emma waduane ni abrada tam no mfofuwa na wakokodo no unim se wakodo mfofuwa there is no nothing bia ade na wodua no se ebeye yie enye yesu akobobosia ede akwakodo mfuo no sana brana wonamu no etie nyagidie bi wom se ebeye yie ama wafi ema waba mumu omo hunu wa omo sere no sankrofo no uhunu omo sere wa ka kire awurade nyankopon se awurade mama tamfo ehunu me na meninsepe asi wo mabrabo so meninsepe bi asi wo mabrabo so awurade tonsuo gu mabrabo so na memeye nkunendefo anope me pese me no hye sase we na me hye wo nkunan emfa wani ntu nipa so na nipa na wo bere no obedu hwamo de wayu yam se wo do no ono ni nyawa obema wani ma aguase ne wode wakoma ato no so no saa nipa no obeferiw wanhwe ni ya obebodam wanhwe ni ya ubenya broken heart wanhwe ni ya ade a wo ye biara ubishisi wani so no ebetima sai saa nipa na ne besana serew nyagidie bi ne wonamu no enka hoda na ebeye nkunidie amawo senia ensuo to ema pesi no ema nsane nsuo sane to ema penitwa no sane hawa wonamu no tuo ebetwa amawo awurade nhyirawo Medina de Bernard Asante follow me on Facebook follow me on YouTube follow me on page ni biara na yenche nsema edi nkunidie be maye
na sɛ yɛkyɛ ne yɛboaboa yɛ ho etutu yɛ ho fo a yɛbɛyɛ nkunindefo awurade nka ho ɛwɔ adom